Epia o abusuafo me mamu nyina akɔ aba. Asɔre ba na sabri wesan hia me bi mu. Mayenhwɛ na enne ebebi e wabɔnten no aye nyina ye bu ne hwɛ ne ntutum wo na yensua de wo mu. So ate ase we de ebe no ubu dadaada na nyewo na ubu ye achiae. Sanse saa na akoye ebre kɔbra no na be no sakraye bam. Ye kasa kɔ no nyina na nsɛm na ye atie no na de nsisaye bam. Ebe no ye gu na kuo yewo ebetrodo ba ubu wi a ehu ni asem yewo abenchiriye ho be ayeka ne se adwinnie ho be ye no na ye de nsankyireni bi sankofa nyankontonkonwa owua ye kontonkrowi ni nniema bebre asorba se de odi machi a aya na hunu ne ye ba behwe be ba ko an se odi ba ebe ne akuo mu a ye frɛ no se enyeso ebe eba ubu a na nsem ato aso no obi atimi gi subie oyiri kayiri esbe ma bewu a na ne yiri suro no asamu ankwanta busuefo ese obatani enya atenaye pa na wo kire oho ase ebebi atiti se enum binum eye enyeso obe na be na wa bonten na mpesi di mu nkomo no ye Ahwedeɛ Abenaa semibu yi watu aso wo ho amame Ahwedeɛ Abenaa no agisu se ode enkosi ne nkon ai so utwa ahwedeɛ no tintintin ekura wo a efiri na sie no eba ne tiri so ni nyina no wori ba ni nyina na nsakraye ba mu bu oji ahwede a oyifiri ne nkron no na oyifiri ne nkron no kura bekwa koduru na asena eho ye de no na ensuo no a wode rekɔ no agene ase ho enti enye de saa enti ne de no saa ne beye na emo so hya ase efiri na asena eho na nyinu na de no nso a wori ba ne tini nyina ne tini nso ye enye de enti mpani ebu be ne de to na emo ebe na wo ho no nye Ahwedeɛ Abenaa enye Ahwedeɛ Abenaa nemu ye Ahwedeɛ Bena ye ka se bena no ye ade a ye de afa bibi ho so ahu ana se bena ye ba ku sei etibi a obi ka se enwadwane bena na so ka ba ku asem ti so twa Ahwedeɛ gu a betumi ayi ba ku akura ye Ahwedeɛ Bena ba ku na ye tia no a yedura ho a ye wawa ansa ne ahwe no ye Ahwedeɛ Bena na yetimi de bra no efre sekan dua na ehye sekan ho no ye frɛ ne bena ɛna etuo ensu dua na ehye ho no ye frɛ ne bena so ati ase enti be wa bonten ebu ni se etuo bene a esibe ma bo no ye saa na tie na emom etuo bena esibe ma bo kane no ye nananom de ti abofre no ebeto abo a om de si ombo ha eti etuo no a dade na eye kurukuru a tukuru dam eye pipe na omode ye etuo no tia no sei no bena na ewo ne to ho no emetuo ni di mu no ye no na ye frɛ ne bena nti se wunimu a ti se kan sei de do no obo se se kan no tra na ye de bena no ahye won se de be ya betumi asom aye adwuma nti dua a ehye sika ho ye bena de ehye tuo to ye bena ni nyina ya adekoro na wo ba enwan so a se de meka enwadwane no ye no so ye frɛ no bena aha asɔre ba 1986 ne kwatena akura bi ase a na ewo benim ase akiri ye frɛ wonom adiemra ufra adiemra wo bepie pecheche na waba bedu domi abra ebia na obi behwe me a aha na me kwa akura sa abra na sante achenwa nketo anaba na wo betimi asina enwa bena no ba ku mienu saa aduonu so eya aduonu a na yesi wanya enwa chem ena wonti saa kasa ne biemu nti ye ka chem no a echem ne ye 20 enwa bena no maako 20 a ya ka bom bi o ye pam na pampamu no utimi pagya kura tikane no na ye maame no mutu ye nua maa no mu epe wawo amu se enwa bena na ese wedi watempa so amu eno okase wawo amu se enwa chem eti obi ka kyew se enwa chem a na o kyerɛw enwa bena no maako 20 a ya ka bom apam ene ye frɛ ni se enwa chem yo enti ebe a ewa bonten nyina ye nimu a ye bu ni se Ahwedeɛ Abenaa eye Ahwedeɛ Bena ode nkɔsikɔn so se de ma ba kyerɛ benum mesi se oba ebe no group na ye de o magu na akuaku na saa bewe eka enyeso be ho so wati ase edi free saa bre kuru se mihyiawo na agusu bu Ahwedeɛ Abenaa aso ba mechi okoma nananom agyew
pridwan yo bi kura na so da mi hye na pieto na ho opieto a wo hye kura bi na botɔ na ho na be den na watua pridwan so wo se de asɛm na ti ntina nanom ebe no wabonten ebi wo ho a se de ana yete be no kasa ho fa so na ma ebe no timi sasa enti wanya do ho abɔ asɔre ba na me maye esotene a me do bekɔ akɔhwɛ pui me nya okwan enti uhia me ba ana me video no a enya ho ya share na obi nso nya bi nhwɛ na wo question bia nso a betumi atraba ama enyina asua se de meja me number ama mo se wo ti ase dada eye pia o